Dedu Sonny Adom TROTRO Prince also said Wakopimo Tema Station na woni adehye hye di nkomo efa nsuo ne nkane aboya yede bi aka hoyi yente de omuka ECG ene Ghana Water Limited ede aba eye tariff anyame adom a afifufuru a yesimu no wo mo agye no yeje omanfo adwenkyire ede afa de na omo so ahwe nim ede efiri dwumakoi wo mo services a wo mo de be ma Ghana fo ayo etie ahwefo ni etiefuo nyina insio any lighter yes ye ba betum from January mekai me bra bi kasa wo mefudie so ka se eye pa se ye yi taxes ni bi efo no mo nhwe yie na mo afa ankofa bibi fufuro so ambeje ye hwesisi ani abai insio no mimi bebi ametie sei Yame aduma June na ye 2 years a insuon farm me pipe mu ema mi mbu pipe wo me fie da nso de bia ebra me bill ena sisi amu ba betum so mu ba betu na je se sika na ye mu fe ye mu de se mu gigi keke na emom service ndi da bi mu ma ye bia na enti me stress mu ba betum na mu di sika ni bi e ba be ka eye light eni insuon no ho dia eni amu hwe sika na mu je fie ho na mu ye ho adwuma because yes am higher adwin pa na mo higher na mo beji ske na nsuo ni miya bia na je se me koya na se me bae enti me stress mo ba betu budia na mo nhye ni yie me nsuo no embusu wo me fie